child show masaba panyin nkyɛn panyin da bi sɛsɛ deɛ ba ne nkyɛn ne amen fi sɛ santiama ne santiama mmerɛ anasɛ akam amane ne amammerɛ deɛ onim pii na wonitrim. We want to understand our ancestral days. We want to understand our ancestral days. Akosede ene odwira. Ose tu nyam kese na me bo de na makɔ ha me ntomo me sɔre prekope. Ose 2024 obetwa dwira. Sante hene se 2024 obetwa dwira. Ohini bika se otwa dwira anaso odwira afahye. Ene akosede ade ensunsunye ne ene dantamu. Akosede kyerɛ sɛ odwira so kyerɛ sɛ ohini ka se otwa dwira opanyini kyerɛ sɛ me ne nana dabi sɛsɛ ene bekasa nana aye kuku manhene chiamen prekope nana side ne dwuma kɛse na pi na awo radio so nti nana kɔ radio so ɛkɔkyerɛkyerɛ kan amane ne amammerɛ mu onim de tini aba ne nkyɛn nana kɔ aba wo ade na yeah nana sante hene se next year obetwa dwira odwira fashe na yenim kura na yenim sɛ asantefo asana de yo enam nkuna yeyisi wo de ye akosede nkunu aya finhia nti na wotwe nsia bia ya akosede na wotwe nsia bia ya akosede ewo akamman mu na sasantemman na emu baako na ohene bi yisi wo sɛ o de ye akosede kese we de ye nan sɔre a nyam kese sɛ obetwa dwira akosede sɛ ye ketewa sɛ ye kese e kyerɛ sɛ ana odwira ana sɛ obika sɛ otwa dwira ene so kyerɛ sɛ we ene de asantemanti na ode ye koyo asantemanti ena ode ye ko ye wa kwaside ye wa fashe ene ye wo dwira sɛ ye kan akwasida akwasida no makoma akonkunu ya finhia sɛde adi ka kan wo yɛnsɛm no bi yeah nkono no ɛso a ɛyafe yɛnim akwasi kɔkɔ buronya ɛnɛ ha yɛdi buronya di ɛnɛ kura buronya na aduro yo nso wontehwe tete hɔ aka sabri ɛmata ade yɛma ɛkwayem yɛkɔdwedwesa ɛgya hwehwehwam yɛkɔso apapia sante eja nam a edi tuagya mu ade ya chi so ke ye de ma etweba saa bire ke ahia se ye gina buronya bode ene bi ni ba bia akwaside ye da ye ma nana mu konwa biane dura kwasida e konkonwa fie so e twedwai ni amankonwa bia ya sinkonwa biane yewo wo ma ye wo nkonwa fufuo wo ho o twedwa nam ni bi ne bia ba bi di ama wo mu no mu di akosi nkonwa biane ya de ba himfi aya kotete ama nkonwa na ye butu nkonwa nyina ye butu e firi ba nwumre no miensa kono nan ye se ye kopaga nkonwa na nananum kwa himfie ni akogunsa yegunsa wi a afi abiane a ye no a ye di kosi nkonwa nim no ni akopaga ebiane apaga nkonwa ni nyina sisi ntentene se abiane no se aba na wunye bie kura na o ye de hye ema obi bia otime wo etono enye tofufuo ni awo ene ye di dwanam na ye kumma nkonwa na guso unya bidi na wo kura na unya bi nwo sabre no yikopaja ba sabre maba no mojo afo no ni ahimfi adehye na wo mu wo hwa ihia niema wo mu oben hwa yitimi twabi ma ni asanko akakra bu wadi nsamanfo wadi ani ade bi a wo bisa bi a nti wo badi bi no nsatimika eya kwaside ene wa fashe
Afahyɛ te sɛ gɔɔ so man hene Nana Kwasi Bosompra Nana ɔyɛ man ɔte ayum so ha wakyɛ danko akokodufoɔ sɛ afe aso me bodwa di afahyɛ afrɛ me manfoɔ nyinaa sɛ ɔmo mmra me mo afɔdeɛ na yɛmfa nye bibi nhyɛ kuro yi animonyam ɛyɛ afahyɛ Charles what did you make a see ɛno yɛ afahyɛ ɛno ɛyɛ ɔman no na atu committee bi ne ayɛ nhyehyɛeɛ yɛde pesika yɛ apirimpuntu aba yɛ kuro no ɛyɛ afahyɛ ɛno ne yɛto yɛn nsa frɛ asukuufoɔ ɔmo awie sukuu wɔ ayi gɔɔ so akyɛ wei no mu amampani ne wei atitiriw ne akunini ne abrempɔn nyinaa yɛtoto yɛn nsa frɛ ɔmo obiara baa no abɛkeka ne nsa ase yɛwia ne yɛde ayadeɛ ɛbɛsom boa adaakye yɛbɔ di na ɛbɛka sɛ yɛdi afahyɛ mfie mpem mmienu ne aduonu mmiɛnsa afahyɛ a yɛde kɔwura mpem mmienu ne aduonu nan no afahyɛ a gɔɔ so man di yɛ ɛna bi a yɛde sii skul kɛseɛ yi ebi a yɛde kɔboa saa ayaresabea yi yɛde yɛ adeɛ foforɔ bi a ɛbɛka hɔ ama ɔman no bere biara ɛyɛ afahyɛ na ɔpem so ɔma pagya mu na na sɛ tutu si wo betwe dwira Kumasi ni akyiwadeɛ Kumasi eni akyiwadeɛ edwa no ɔba bu no nsa wokom ebi ana na kora ebodwa korokoro wa bi bɛhwɛ no obi kɔpɛ deɛ onhunu bi dahwɛ wabu no nsa a esan so woni mu amambrɛ ne amane enti no ɔkɔ hɔ nananom nso saa fi wei no mu nyinaa yɛkyi ebi ana ɔhene bi akɔtɔ ɔba a wabu no nsa deɛ oti ase na wakodi onimu nti ayɛ fi abɛka no na ɔhene bia wɔyɛ man hene na sɛ akyiwadeɛ wei bia ka no wasantema mu bia no ɛyɛ fi enti ɛwɔ hɔ a no otumfoɔ se meyi wɔ man mu su ɛno ne yɛfrɛ no odwira ade tuntum no no ɛyɛ amammerɛ ne amanneɛ okɔ na sɛ yɛtwa dwira na hausafoɔ de wɔn amammerɛ no wɔn afadeɛ ɛbɛba kasa hodoɔ bie wɔ Kumase bɔntene ɛne ɔhene bia a wɔhyɛ otumfoɔ ase a wɔahoɔden bɛtumi bia wo kurom afahyɛ bia yɛdie ne ho afadeɛ bia ɛkyerɛ sɛ amanneɛ ne amammerɛ ni ɛne ɛbɛyɛ o na tete hɔ yɛyɛ wei no mu a sɛbe yansa na nana ɛbɛyi wɔ man mu suo apram afi a aba Kumase asase so nyinaa to aguo ama Kumase asase ntoma papa fira no ya na nyi odwae bia na yekunu nyi odwae bia se odwae sɛbe adago no bi ɛna nyi odwa mpa yɛ ne ayɛ nwae ya wo mo hwe atototo nye bio na yɛ di dwa mpa bene na ɛya santema de yɛ ka dwa mpa bene a yɛ wo dwa nkɔkɔ yɛ wo no ketekete a wɔyɛ kɔkɔ ne honam nyinaa woni ntotoyɛ bia wɔ no mu honam nyinaa yɛ kɔkɔ tete hɔ no na sɛ wo dwae wo bia na yɛ soa no na yɛ na kɔmanhyia okwa sɛbe na na nyɛ sisifoɔ ahinkwa nyɛ sisifoɔ akyeame nyɛ sisifoɔ o de kwa ne ahwɛ ho na yɛgya kwae yɛka se yɛtwa wɔ dwira a ɛyɛ wɔ man no musuo ne bɔne bebrebe a kɔ so a yɛamfa yɛni ahunu na ayɛ fia ma wɔ man ɛna otumfoɔ se sɛ baabi a metene me nsa asiesie mataba kodure maso na ɛteɛ no mani nhunu ɛsɛ meyɛ ho amanneɛ ne amammerɛ mebɔ santema asu asantema asu a wɔbɛbɔ no ɛne yɛfrɛ no odwira ade tuntum na nyamene no kora nim deɛ wɔnhunu bi da no sɛ wɔte sɛ berɛ na so a de bi ma mu asantefoɔ yɛni awusa yɛdi awu a yɛnkum mani yɛnyɛ ne summu ɛnyɛ summu ɛna wo a nso a wopɛ sɛ wokɔhwɛ bie no
ɛna wo nso nante nkɔ manhia sɛ anadwo bɛyɛ dɔnko no mienu ɛna wo kɔ ahemfie sɛ wo deɛ yɛyɛ nyinaa wode w'ani kɔhwɛ mu bisa turom ade a nananom bɛyɛ ansa na odwira no aba soɔ no ɛnya de a yɛyɛ ma nipa nyinaa nso ɛna ɛde yɛni hwɛ saa turom adeɛ no mu na mmom de ɛba bɔntene ɛni musu a yɛyɛ nhemfo amanhene nyinaa bɛda pakam obiara kware wo ne wo dɔm wamammerɛ no wafadeɛ wo kwadeɛ kyerɛ sɛ wo afahyɛ no a wo ba no wo wamammerɛ no wafahyɛ baabi a wodi wo manhene sɛdeɛ sitie ni wobɛhunu agoro ahodoɔ na ade a na ɛyɛ ahomeka ne sɛ enipa nyinaa bɛkɔ akɔbɔ dwa wie ansa na asantema awuraba ɛbrɛ asantema awura ba no sɛ ɔbɛtena sise pɛ na ɔhene bia wo ba a woni dini wokyini yɛ kura timi gyi bubu kɔtena hɔ twɛ wura na wura mɛto mfa nhyira na wɔsra ma santeman no ebi nkan antena hɔ ma therefore nkɔtena se nwie na wo betwa dwira na ma santeman anansa santeman wura na etwa dwira ɔno no ɔse ne abrempɔn ne himfo amanhene nyinaa metwa nhyia na musu a woyi ya no wɔmfa ho nhyira mmerɛ yɛ nyinaa ne nka santeman enti ntena hɔ nsa na abɛhu si yɛse dɛfo ɔba samanka bɛba samanka wohunu sɛ aba atwa mu a ɛnkyɛ wohunu sɛ atɛhene ba samanka na ne de ade ɔpanyin obi a otumfo bogya a okobie bia ebi a obehunu ade no na bi a edina ɛda so no na wonim sɛ otumfo ɔbɛba abu nsɛ ya awa bi na nsumɛ ɛne akurudie bi ɛne adeɛ bi gusu na so brane na ikura nasene aka ne sɛ akɔm no kura ne mu ɛno na ɛbɛprɛ fie wɔkɔ mu nyinaa wodi adubɔne kura ba hɔ a samanka bɛprɛ no nyinaa ohun sɛ aba ɛnkyɛ na abohun sɛ atɛhene ba na otumfo ɔmayɛ na abɛn yɛka tɛhene a wɔadi bi te sɛ ayɛ sɛ papa obu sɛ nana ɛbɛba abu nso wɔn to kɔ soro a ne etwa ne ho frɛ dɛdɛdɛ ne asɔ ɛto kyerɛ sɛ atɛhene ba atɛhene no ba wia ɛnkyɛ na yɛwura dapaka mu no wɔ ba ɔbɛtena dwa bobire mu wia a mprɛkyifoɔ bɛba saa mprɛkyi no ɛyɛ mmaaya yɛnka fi da yɛfrɛ wɔ mu fita bonsu wɔ mu bodua bi ekura wɔ mu tenten fita ohun sɛ saa mprɛkyifoɔ na ba na kyerɛ sɛ badwa no nhyehyɛ yɛ a wɔ mu yie nyinaa otumfoɔ atena ase na wɔbɛkasa saa berɛ fi bi a ka akyirɛ biaa saa mprɛkyifoɔ no ohun sɛ saa maa no ba na yɛ na deɛ ɛfɛ ne sɛ otumfoɔ ba wia a wobɛhu sɛ bible ka asɛm bi yɛsɛ kwadwom bu sɛ kwadwomfoɔ no aba na wɔn mu na ɛbɛbɔ kwadwom abɛtontom asanteman ne asanteman wura ɛnyɛ sɛbe atɛntɛbɛn ɛho asɛm na yɛrekan ɛnyɛ atɛntɛbɛn ho asɛm ɛnyɛ mentia ho asɛm na yɛrekan kwadwom no deɛ ɔmo de bɛto nnwom asa wotumfoɔ mmenane asa asanteman nyinaa mmenane ɛtɔ da na akɔ ahemfie na sɛ nneɛma bi kɔ so na sɛ otumfoɔ pɛ so wɔde nna asi fam kasa akwadwomfoɔ no
bonso omo bɔ kwadwom na sɛ de David bɔ kwadwom no a ubonse na na te hɔ kɔ na nim no aba na chi kɔ na nim no aba na chi sɛ nyame amoa na sɛ esi etu a opagya ni mo obie na no ase akyea me mu nka nkyere ɔhena somati sɛ mutu omo na kasa kyerɛ otumfuo wɔ kwadwom no sabe nyewa awaso awu bi na abete kwadwom na se na de omo kan kwan omo fa so to nwom no kura wa hwe ya ebeto nwom no mfie du kura wonte ase ya kwadwom asante man nyine behia ema na nanom kwadwomfo abetontom otumfo amba kira asante man ye bobre ni dibre ni baabi atumi na koduro ewu biase edisi ye kan si ye betwadwira ni abe prasante man hu musuo nyina na ato aguo sante man nyina musuo ene ye be praguo ye ba huru nkonwa ye di nkonwa be konsuo mu akọ dwari nkonwa akọ ni hire siesie nkonwa me nkonwa bibia adi be 3 am ahomachi bi sa no krom obi ada no anu de wo no wo pa hunu na so be ko bi akobi ene anu si asante man di ewu ade a emfata se odi wani kohwe ne nkohwe bi ne ba bontene na ese bahwe ndi nipa nyina na wo na ya na eniyema bi se koso a ne fe eni ani kanti obi betimi ahwe bibi ha no akoto musuo edi ya kan se odwira e twedwira ne prasante man emu adwumayefo abai atitiri ni ani ntini aman hene ani musuo bia fa santema mu a ye musuo na mfie bebre abodina ma ya di enya no so otumfo ye sa ma mere wo ya na hohuru fi nyina na santema akonwa no afa ne ntoma papa fura enji se ya kan se odwira eno ye afahye kese e wo akamam ayo ti kokko so eni die man hini bi bedi ade tuntum a ye otumfuo bedi na ade tuntum na wo kodu die adi na nim wo bedi ade so otumfuo wie ni die nyina wie na se wo bedi kura ade so okosere kwai se mi wura pese me shambe fana nsu mi di ade kasiye wo die no be ya ade kasiye o enko yi wodwira frize wutimi twedwira sante man twedwira bia de aka nso obi akonukuru mu ode hu nhira ebi na ekonukuru mu nji se wo se obedi a obe twedwira bia na ye afahye kase ebi na wobedie na nso ode abebo wu nkonwa so me da ase minua ye wakwasi de ye wodwabo ene wodwira to dwane de amane akese ne koso amane bia bepie ha mese kusase fo a yabo mu nzongo hene wogo kumase no omo de wo mu kuro mu amamre wo mu kuro mu agoro beba hauza fo no a wo mu firi ye kuro mu kura betena ha wo manya ba bia atena no wo mu de wo mu amamre no wo mu afade se de hima afo siesie ya ho se de wo mu himfu siesie ya ho wo mu de wo mu beba wo mu ba wo mu agoro di akire agro bia kasa hudo bia wo baba bia wo ba hwese wo de wa agro be hya santemani monyam eno ne afren se oti kokko so wo twedwira na eno no eyidwabo bire minim se ebire bia atwamu a wodi ya ne ekodi ni wo sports stadium ago prama kase e wo kumase bontene so hona na mu ekodi no ye nyina ye de ani kurutu awisi ko hwebi aye hunu sa amane ne amamre efe abambofuo nyina betwa wahia sebe wote ha na apeso ko hwebie na se na yom so kwa na ne emeko na se ehenti ade a no watua ukwa hwe se obedi wo hinachi eno ne mpanimfo se wire firi wukuru mu hina ban ya no akoyire dwabom ebize bia na on sheda nim kumase ena ne ema ekoso wo na efe obehwe no apage wani ahwe bibi ha ape wani baba ho so na ohene no ko
ɛhɔ nso hin na wokɔ hu no dɔm dɔso dɔm nipa no dɔso nipa yɛ ba no nyɛ sɛ aburokyire hima ne aburokyire hini no nyinaa ɛba wo ɛman mpanimfoɔ nyinaa ɛba na wowa de fefe wei wate mampani bi ni kura wonnim ne sɛdeɛ ne nipa su ne sɛdeɛ ositiɛ ɔbɛdwa bɔ kɛseɛ sɛyi ayi ade tuntum kɛseɛ ti sɛ wo nso mfo ani nkɔhwɛ bi fo ani kɔhwɛ bi yɛsrɛ ya ne nipa kanse na na wu kwakura yɛ de nipa besie ni dabi eni hɔ saa mesrɛ mu nipa bɔnefoɔ na ya masante man de na sɛ ɛne yɛ ka de a wokɔ baabi no mu a bi kura na nke ho hu kya asante na baabi ehu kya asante o enzo ya didini na beto akanfo so sɛ yɛde ɛwɔ hempani bi awu a sɛbi yɛde nipa ti nesie no saa anti nipa bɔnefoɔ bi tɛnkwanseɛ ade akyi no obi kuntunsini da baabi a sɛ yɛde na kosie nana na yɛde no kosie nana no sɛ wo pa hwɛ a na wohu anadwo bɛɛ dumienu dɔnko na yɛde na kurowira ɛkɔ baa mu no akɔpɛ ne kora berɛ no woyɛ hɔ wɔ furatam ni wokɔfa deɛ ɛhɔ no wokɔfa deɛ mesrɛ mo monyɛ masante amanneɛ ne amammerɛ nwurawunu ahɔhoɔ a yɛne mo teɛ obiara biribi saa bɛkɔ so wɔ dwabɔberɛ mu wɔ Kumase wobɛte sɛ atomfoɔ sɛ mebɔ dwa ne dwa no so na apɛ sɛ wokɔhwɛ bia no kɔ hɔ sante hene mmɔ dwa ɛmeɛ nkɔha sɛbe tent mesisi hɔ nanso wobɛkɔ no ne tent yɛwɔ hɔ no ɛboro dwa wo ɛne ɔhene bi baa ne bankyini yɛ akɛseɛ na ananan yɛ ne yɛde si yɛ so no obi baa wɔde sɛ du ebi de nwɔtwe ebi wodɔm a wode ba no ɛna ade ho nkyiniyɛ ba wo na yɛka nkyiniyɛ ne nyinaa bɔ mu a wobɛkɔ dwabɔberɛ mu hɔ no apata biara ni hɔ a edi mu kyɛ saa enti sɛ yɛka sɛ yɛwura atena aseɛ deɛ a ɔbɛyɛ ma asantema wawie no apagya ne ho ɔhene biara dum ne kyiniyɛ a yɛbɛsɔreɛ no na aprama no so hɔ da hɔ nyafei na aka yɛbɛtutu mpata yɛbɛyɛ ho daabi asantema yɛ ade kɛseɛ sɛ mfa wafuru nkɔ hɔ sɛ hɔ no sɛbi amu sɛbi so a yɛkɔyɛ take away di ama wokɔ ano apɛ ɔhyɛ ntiadeɛ ɛne deɛ ɔde bɛtɔ biribi adie ne sɛ hɔ no yɛnkyɛ duane wɔ hɔ na wokora wokɔ anigye di a ɛkɔ so hɔ no nyɛ deɛ wokɔdwene ho ne aduane yɛsrɛ mo yɛwɔ akwasi dɛ ade ɛtɔkye ɛno deɛ ne yɛda nyame ase sɛ akwasi dɛ no abɛto yɛwura no wahoɔdene mu ɛne sɛ bɔ afɔdeɛ bi de ayɛ biribi de aboa nwisia nyanka a wɔsɛ mebɔ dwa ɛno nso wɔ hɔ ɛne ɛwa de tuntum wei no na yɛde dwira asanteman ne mu musuo nyinaa edi odwira no na sɛ otimi kɔhwɛ bi a wobɛhunu asante amammerɛ ne amanneɛ ɛne sɛ de asante tumi a yɛkura ɛsitiɛ meda ase menua meet Charles so panyina tenase meka kyerɛ sɛ panyina tenase sɛ wakyerɛ odwira mu wakyerɛ wakɔsedan mu wasae afa kwabisu kwa kyerɛ ade tɔkye mu ade bɛkyem yɛ shefa no na yɛ mo ɔhene tirinkwa na yɛ ma otirinkwa o asampo na yakɔsedan no mesrɛ wo akwasidan na ya ne yɛ ka ho asɛm no akwasidan no nyɛ kwasiada dana aduro no sɛ nananom obedi akwasida a tete bɛpem ne nyinaa no ɛbɛbɔ nwummerɛ no mmiɛnsa ne fa kɔ no ɔnan na na wura dan mu a wɔmpie baabi a nkɔ deɛ nanateɛ deɛ nanada ɔba nkɔ hɔ memene dada paa no ɛbɔ no onum kɔbɔ no nsia no na na wura dan mu afiri sɛ yɛ ahoteɛ da ɔne mpanifo ɛkɔkasa wani mo ona ba ko ancestors ni na be kasa sa ko din komo papa bi honhom mu enu nti na wa asem betimi aba na wote ho a wo nana no wo fa no mo e bagi akwaye wa ha na ntimi hunu oye ma tena konwa mu a wo se wo nana kofi manu wo bagi asase no be mfie ba aduo wotwini sa bere na mfie aduo hwe na nana no odi hene
Bawa kan wɔte hɔ no wɔte kasa bi a ɛka kyerɛ sɛ me wɔ himpani we sɛ me brɛ so na sɛ nipa semasi ɔbɛgye asase no ka kyerɛ no ka kyerɛ nipa koro sɛ ne nana kofi manu no wo hu de ɔbɛgye asase na ansa na ewu akyi wa bedi akona no wɔno ayi obedi na de no wo hu no enti akwasi de kora no ye de ahote ɛna edi o ente sɛ ɛna akwasi de nso ansa na yɛbɛkɔ nkonnwa fie so yɛnkɔ hɔ maaya ɔhene amakunka wano kɔpem sɛ yɛbɛkɔ nkonnwa so a yɛbɛwi asante man musuo ne ade nyinaa hyira nkonnwa bi no ansa na wobɔ wo fie a wabɛpɛ nsuo bi anom na wonya makɔ a watim de bi aka wano na nanom wɔ nipa bebree na yɛmpa tie na yɛmpa hwenti da bia no yama de na nanom yɛ na kɔyɛ sɛ bi asa bosomsɛm na hwɛ so wo be twa bira ya wo be yi wo man musuo wo yɛ Roman bishop na ati kuma se hɔ andi wo yɛ obɛka sɛ bishop fo nka ho wo yɛ reverend wo nka ho twa bira na wo t-shirt obia t-shirt yɛ ɛno wo sere yɛ die di nkoso wo de ama endi sɛ na dwira na kina sɛ wo na wuniye na bedi a na de a oyɛ no obo musu a na sɛ obo mpai Mateo panyin yede besia me da se ya kyerɛ odwura mu ya kyerɛ kwasidam yede besia da sɛ ne bɛsɛ hia ene ya hia yura Charles ndi ozese wa meeting nko ade meet Charles show tie tuwa wa share no subscribe bia no no wagina so ye no wati asɛm ni ye na de bia to kotodwam